gateways to heaven. Twenty-seventh July. Yes. 27th July. Yes. Said your small man and quan. Yes. 27th July. Yes. For Kodumi and Sesiamoha. Mese for Kodumi and Safesiamoha. Amen. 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 And when you can Israel concluding Yankopon din, and then umre when the Bakru Kristo Yesu Nazareth dinemu. Fakodumi and Seshiam waha. Fakodumi and San Fashiam waha. Righteous City. And when you cancer for a day, and then umre. Which ye nipa bia obabi biara enemre onyankopon tiasefo na mehum obroso ne bakru Kristo mu na waye adomo a enemre o hwe me babi bia obia wo ye wakọ adwuma ba me mo wakọ aba ye wonso wantumi anko enne so mechia wo me ma wadwo enne so ye da foforo Israel Nyankopon do boss na asase no wayo na oma akonya na yeda sotiase akonya yimu na yekekan ho ne dei di firi wo Nyankopon to mu ne yekekan ho na eneso anumri Israel Nyankopon nam na hu mobroso nam na dom so Beka asem kakra na sɛdeɛ adeɛ kyi yɛ nipadua didie no Onyankopɔn asɛm so ɛyɛ kra aduane Onyankopɔn asɛm ɛyɛ kra aduane adeɛ kyi sɛdeɛ yedi akoni aba na yakwaba no yenya bibia manipadua a okra so hia bibi okra so hia bibi ka kire wo nua na omfreni nua mo na mane se dodo ni nyinara nipa nyina adi mu yie ade chi se obi entumi enidia ebi ana oyare a ne yare no ba bi a yare ne duru no ano odene critical pa ansana ebi mfa no pa besi sabri sa nipa no ontimi ne die na eno da nchen dia onipa bia o wa asase so ye wabodam kora ne wadidi ono a woni adwuma kọ na woni adwuma ye na onum se me koye adwuma anya sika na me de ato bibia di no empo wadidi enema bibriba ana aduane bibriba nipa di ne nedei ni nyina Israel Nyankopon ene dema enama hodo anipa awe ne ne dei enya nam ketwa na wode manipa sa nneoma
bebreba aduane ene nam efra na pa besi sabre nipa edi oniska onso adibi oniska wo onso nya bi adi de oyo osoro nya sase no ona de nneoma dodo we nyina ede ama ensu enne de nipa ya nom ne ne de yi ye kase ye boa no a ye mfa de ye dia no aduane ne de eno nko akora anya asem ketwa enti eda se for ade ase enumri asdan ke Kristo di Odiyifo Agyemang medofo Odiyifo Agyemang Benjamin Israel Yakopon enam ne bakru Kristo Yesu so ene wayi ne ho adi a kire me nam ne honhom so ene wasoma me awo ntoato aso yi nipa manchen awo ntoato aso yi enipa ma enchen na de nipa nsusu ye enwene se ewo ho nenso ewo ho na Israel Yakopon nam ne honhom so na ona mi wura Yesu Kristo so na oda na didi kire me na me kan ho asempa de kire nipa ye wo se empempi Israel Yakopon ti asefo honhom mom so Kristo Yesu honhom mom so eya anwade ye nsenkire ne ne ti ne enti a saa anwade ne saa nsenkire eye adwuma na edadi na akinye bi ani ho no wasoma me awieye man nchen owe titibire mu a Israel mamu no adifo ni pii na osoma wo no na oma dodo na tumi ni ahodene na di na sem ho adanse oma won tumi ni ahodene na di na sem ho adanse sana awon to atoaso yi mu nso Yakopon nam ne ho mobro se de miwura Yesu Kristo bo hye ne tie na ode ama me Onyankopon anase Kristo die ehia no pa edema mmemme no umienu yase ayeti se dachi yebenya da nkwa sikaye sikefe edan adwuma aware awo akwantuo apomudene ayaresa saa no ma we nyina ehia nanso ehia ma nipa wa asase ya so ndi sɛde Onyankopɔn nam ne homɔboro so na ɔdɔ nipa no ɔdɔyɛ de ma daa nkwa Israel Yakopɔn tasefo nkwa na ɔdɔ de ma ye no Kristo nkwa ɔdɔ de ma ye no ɛyɛ daa nkwa no Ebrea ye wo mu Kristo nsima na o meka daa nkwa ho asɛm nkyere obi onam honhom so obefa ne nko anokwafo wode ne bohye ne pama won obefa yeso na ya kansa asem no de akyerew de ehia Kristo no ne ya kan akyerew de ogidi no ensenkyene ye ne dia na no Mark chapter 16:15 osensenkyere bedi wona beje asem no di no achi
nsɛnkyerɛnne ebedi wɔn na ɛbɛgye asɛm no di no akyi. Nti nneɛma a ɛwɔ asase so ama nipa yɛtumi di akwaniaba paa ɛyɛ sɛ odi akwaniaba nanso deɛ Onyankopɔn Kristo hia Onyankopɔn hia de ma wo ɛyɛ ɔdaa nkwa. Na meka asɛm bi sɛ daa nkwa no ho adwuma no Kristo nsi mfiri soro ma mɛyɛ da. Kristo onsi mfiri soro ɛma mɛyɛ da. Enipa na ɛbɛyɛ na asase so. Ɛtɔ da so na nipa na ɛbɛyɛ a nipa na ɛbɛyɛ ne bi bɛtumi akyea no. Yɛwɔ asase so ɛtɔ da tumi de wadeɛ ma obi sɛ ɔnyɛ. Wonu sɛ ɔyɛ ne yie ama wo. Wobɛhu bɛwie na wasɛ no. Ɛti yi du baako. Ne mu a ɛyɛ aduanan mmiɛnsa. Luke chapter 11 verse number. Ati fi asɛm wɔ se Falasini bi fie adidie. Verse number 43 no. Ɔsibi wura Yesu Kristo kɔ Falasini bi efie kodidi. Falasifoɔ yɛ nkurɔfoɔ a Kristo Yesu brɛsoro mu heda nye Kristo ni. Yesu Kristo asɛnkanti na saa nkurɔfoɔ no sɛ Yesu Kristo ɔsɛ Nyankopɔn adwuma. Yesu mfa ho sɛ odi sika bɛhyɛ ne nsɛm sisi a na ɔbɛsa aka wakwa mmɔne akyerɛ wo. Nkurɔfoɔ te saa no ɔmo ne yɛka so ɔmo yɛ Nyankopɔn adwuma. Abere nyinaa na sɛ ɔmo twe nipa adwene si Onyankopɔn so sɛ ebi a Onyankopɔn te sei, Yesu ɔte sei, Onyankopɔn te sei, Kristo ɔte sei. Onyankopɔn adwuma. Enti Falasifoɔ no ɔmo yɛ Onyankopɔn adwuma. Ɛna Yesu Kristo nso aba no wɔka n'asɛm. Ɛna mu baako hwɛ di na wato nsa afrɛ Yesu sɛ ɔmrɛ ne tu anamɔ ne kɔi. Sɛ nipa na anim sɛ me wɔ honhom bi a honhom no wɔne me di nkita ho. Honhom ne ni me di nkita ho. Onipa bi a ɔte saa bi a abere ni abere nyinaa adeɛ baako a ɔdwene ne kɛse paa, ɔdwene honhom mu sene honam mu. Ede Kristo Yesu ne ɔmahye ɔmudidie. Papa na topono. Ɔsɔfoɔ na topono de ama Kristo, kyerɛkyerɛfoɔ no. Ɔtopono de ama Kristo. Ɔmutie didie wa na Yesu Kristo hunu sɛ dabi. Ye dididie aduane ɛdɛdeɛ. Nanso aduane akyi ada aduane to betwa. Ɛdeɛ na aka nipa bio. Yɛka sɛ aduane to betwa anyɛ sɛ aduane bɛsɛn firi asase so. Nya aduane bɛsɛn firi asase so. Wo nipa na aduane to betwa de ama aduane wɔ hɔ nso da Onyankopɔn wɔkum. Ada saa de ni besi no. Ebetu nipa na de nipa bɛyɛ. Nipa bɛfa ne sɛi, nipa bɛsusu ne sɛi, nipa bɛ ɛde ne nipa bɛnya. Ti Yesu Kristo yɛ homu nipa no. Abre ni abre nyina woni nipa bɛhyia no. Ɔhwɛ saa ɛhɔnom ɛsene de ɛde ni hu no onam fam.
ɛna wɔn a ɔyɛ honam famfoɔ nso ɔmo yɛ honamfoɔ no ɔmo dwene nneɛma a ɛwɔ honam mu nko a tiase a yɛti obi adwene ne nsusua na koma de aka a ɔde yɛ na asase so a ɛwɔ mu nyinaa yɛ awareɛ yɛ bɛte yɛmfa yɛ koma ne adwene nyinaa nya awareɛ asoma meka bi ɛbɛkyerɛ wadwene kakra enti na ɛtɔ da obi kunu ɔdɔ no obi yira onim so ɔdɔ no mpofrem no owu agya no ɛkɔyɛ ɛkora sɛ wabɔ akɔkora na brɛ wade a na wobɛka sɛ ɔwɔ anyini nti ne brɛ na aso ebi hɔ abranteɛ pa baba wapa no owu agya no yɛni Ghana ha ɛna obi kɔ wareyɛ ɔyɛ ne ho ade we wamfa na aduru fie kwa no owuye enipa no okotua de tira de sɛ no wɔta no bɛwa kotua da bi nkɛ ma so saa obi ahye obi bɔ so ɔbɛware no ɔne na wo bɛɛfo ɔhyɛ ne bɔ no 17 years ni 13 years ni 15 years ni ontimi ntu ana mo so kotua de tira de ɛkyerɛ wɔ sɛ enipa no ɔnyɛ nnadwene sɛ obetua sɛ enipa ne tira de frem no owu agya no ɛkɔyɛ ɛkora sɛ wabɔ akɔkora na brɛ wade a na wobɛka sɛ ɔwɔ anyini nti ne brɛ na aso ebi hɔ abranteɛ pa baba wapa no owu agya no yɛni Ghana ha ɛna obi kɔ wareyɛ ɔyɛ ne ho ade we wamfa na aduru fie kwa no owuye enipa no okotua de tira de sɛ no wɔta no bɛwa kotua da bi nkɛ ma so saa obi ahye obi bɔ so ɔbɛware no ɔne na wo bɛɛfo ɔhyɛ ne bɔ no 17 years ni 13 years ni 15 years ni ontimi ntu ana mo so kotua de tira de ɔse hɔ ana ɔhyɛ aseɛ na ɔkasa wɔ hɔ ɔsɛ ɔpanyini bi fie o ɔse mo Farisifoɔ mu nue sɛ mopɛ mpani tenaberɛ hyiadan mu ne edwa mu nkyea papa na wato Yesu Kristo pono no no ɔyɛ a ɛnyɛ no wɔka kyerɛ no ɛna ɔyɛ sɔfo obi kyɛ osika watɔ wadwene ɔyɛ adeɛ ne nyɛ kora wontimi nka ɛkyerɛ wo honhom ati wo mu sɛ woyɛ honam sɛ Yesu Kristo papa ya no aduane ɔsɔfo na no aduane ma Yesu Kristo ɛwɔ ne fie wa no aduane kora ansoma ne ba ma na mfa nko Yesu ba bi ɔda wo we de papa na ma ne nkrɔfoɔ sɛ ne nkoa wo sɛ ne yire wo sɛ ne mfena wo ma no aduane ne yato ɛpono yato nsa afre Kristo no aba fie hɔ ɛna wo didi wo fie no apa ɛyɛ sɔfo no sɔfo panyin na fie hɔ no Yesu Kristo didi wo fie hɔ Yesu Kristo hwɛ wo makwaya ano sɛ no o to me pono de nanso wo de hia ma wo ɛsene ɛpono a wato mi o de wo hia ɛsene pono a wato mi ɔsɛ wa no ka kyerɛ papa ne sɛ munnue papa ne yɛ sɔfo nso Yesu Kristo hunu sɛ amanehunu da ne so ɛnɛ me se sɛ enipa yɛ sɔfo a ɔyɛ adeɛ ne nya a ɔmpɛ sɛ yɛka ɔyɛ diifoɔ ɔyɛ adeɛ ne nya a ɔmpɛ sɛ yɛka nano mebu sɛm sɛ nipa a wɔkyerɛ nim ka no ɔyɛ aboa wanka sɛ nanso nipa no de ɔyɛ sɔfo ɔno de yɛ nkananim ana de ɔyɛ diifoɔ yɛ nkananim nkrɔfoɔ ehia futuo de kasakyerɛ a nkrɔfoɔ ehia onyankopɔn homa a nkrɔfoɔ ehia nim ka ɛyɛ asɔfoɔ ne adiifoɔ I tell you adentia ofro ka na wo kɔ enkɔkɔ ana ofro ka na wo kɔ sunyanya ka na wo timo no ofro ka na wo kɔ boase a ana se Cape Costa ofro ka se wo kɔ takorade ana tamari ofro ka se wo kɔ sunyane ofro ka se wo kɔ Accra ofro ka se wo kɔ Akosombo ofro ka se wo kɔ ho ana Saflewa driver ni na wo twi ka na wo na de mu kɔ ɛna wo so pɛ se wo kuduru
nanso wo ya ade bi na nya me pa chew ka ni mu no nipa bitimi ka wo nipa na tika no obi anye din sa ebi te se ebi a wo twi ka no wo de ko mirika bone wo de ko mirika ntraso oyi be ye din ahwe obi so ka aho na abon se ka no ebi a wo de ko mirika bone na se bi obi timi no ka se driver won to bo obi twa hwe no ade ma me ye bayifo ana papa de wo ye bayifo ana driver ni hu se onu na etwi ka de nka de o ye ni kwase ye ka ebi nso obetimi de obeka se driver won to bo no o ka de o pentem bi ebetimi akwakwen se maami kura o ha adwen na obi nso a on de on kasa kura wo timbi ne mum ka ni dimiri kasa na tifa nche kakra bi abete se driver maami ne kan yo papa ne kan yo adentia ono no ye di kanfo okura nipa nkwa okura nipa enkwa ye dan ye ho aba yentwa ye homra na ye nto aso Twenty-seventh July. Yes. 27th July. Yes. Said your small man in Kwan. Yes. 27th July. Yes. For Kodano. Israel go pano ba je. Amen. Timidofu emo akwa babio. Righteous TV ni Odiyifo Agyemang ni Righteous TV ni Righteous City ni ena no ba bibia ahwem bia no Righteous City ena ahwemi or Righteous TV Kumasi edwoso echen akurum Kumasi edwoso echen akurum ena Righteous TV wo na haya anso na Righteous City wo haya na Righteous City wo yento aso mo akwa babio na Kristo te papa ni fia odidi na watimi ka papa no suban a watimu a enye de kire no edi se nipa bi ye Nyankopon adwuma a ne de ne se ade bi a obeye bia no yenka oye Onyankopon adwuma Yesu Kristo ba oye Nyankopon adwuma yi de wo ya ye ho asem ne ye kan de falasifo ya ye ho asem ne ye kan yi saa de tie awonto atoaso be koma awonto atoaso aba entwam saa ne tie eti Yesu Kristo ka kire papa sofo ne se munue samo pe mpani ntenabre ene so we mu asore no asofo Odiyifo mpanyi ntenabre nko a ena aka obia pese hunu se woni mpanyini wei wonne panyini wei na bo mpaye won de panyini wei frɛ no wei de panyini wei aha panyini ntenabre ose munue na se
sena asofo no adwuma no mo ye na no mo de aye nipa ni mo nyam pɛ no sɛ na nye onyankopɔn akwan betina ye sena asofo no adwuma no mo ye na no mo de aye nipa ni mo nyam pɛ no sɛ na nye onyankopɔn akwan betina ye asofo no falesifo ni nyina su obiye pɛ ampanyin tena bere no eboa ma nipa unya aduane di Yesu Kristo hu sɛ ade etwa sa asofo ne ye no omo dane no ya ade foforo omo se na ekire onyankopɔn akwan na Yesu Kristo ehunu sɛ asofo no hunu sɛ omo ekire onyankopɔn akwan de na nso odi da so abɔ wɔn ti na osi munue Yesu Kristo hu sɛ asofo no ekire onyankopɔn akwan de nanso amane hunu da ho twɛn wɔn wasi munue asofo no Yesu Kristo bre so hunu sɛ onam mane a empanyin di breti ne no wo he season e wo mu no a kyese obia empanyin di bre ndiye ba se dura batu sɛ ya wa nyere ho ankɔpɛ empanyin di bre an hyɛn kontro na nkomhye ne tefra ahwiase ba ko antoma ama wa wo de ne betom wadidi wo de ne tom a wa fam kɔ mo na onyankopɔn aka ho asɛm sɛ ɔde ba no asɔfo kura awrafi ndosi Kristo Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ munue sɛ mo pɛmpɛne ntina brɛ hyiadan mu ni edwa mu nkyia sɛ onyankopɔn nokorɛ honhom wanhyia bi wɔ asase we so a enipa bia fa Bible bɔ awurade din na wo si dan na wo yedi kanfo a obɛgye atum so wo nyankopɔn adwuma eni yewia na yapon na yɛkɔ ɔsi munue sɛ mote sɛ ɛda a Yesu Kristo sa ka kyerɛ papa ne sɛ Falasi ni panyin falasi fo a kyerɛkyerɛfo na sɔfo ni bi no a wato ensa afrɛ no a wano aduane ma na die no wɔsa Yesu Kristo gyina fie hɔ asa ka kyerɛ ne sɛ munue sɛ mo a mo frɛ mo ho asɔfo mote sɛ ɛda a wakata so na ɛna adi na wɔne nam so ni nhunum adenti na Kristo ka saa on sɛ obi wu na siesie no a ɔno a ɔhyɛ deɛ wawu na ɔhyɛ fam no ɛne adeɛ na ya yɛsi ne so no ya yɛ de akata no so no anaasɛ wo de nete ne edi agu no so no on sɛ wo twam wo sɛ nipa no ba bia yɛsie no a na hunu nete ne wo soro na on sɛ unsuro ɛna awerɛho kora bɛka ho a awerɛho bi anhɛda nka wo bɛsɛnkiye bie so amwo hunu ba bia nipa na yɛsie no ɔda ne deɛ wayɛ a mese awerɛho nka kora yɛm bɛhyew amon sɛ te sɛ ne nipa tie nipa wie yɛ nie nipa mɔbɔ saa onka ubonse ubenya atenka bi Yesu Kristo se ohun asofo no e wo ne brɛ so ohun won ne di onyankopɔn sɛ na dwuma na mana yɛ difo na mana yɛ tie ma yɛ hunu onyankopɔn sɛ ne hu sɛ ɔbɔ so na sase won ne di ahohom nyina so won ne tumi nyina ne dia won na baifo bi antimi na nim won na honhomoni bi antimi na nim yɛ ma yɛ hu ne saa but sɛde onyankopɔn siti wɔno so ne nipa ntem ɔsɛ asɔfo ndada ne nkyia ɛne akonya kɛseɛ so tena ɔka deɛ nipa no papa na ɔyɛ sɔfo na frɛ no
aso me di wo ka de o ya enye di no be kwa sore sofu betimi aka cho difo betimi aka cho se enwisu se nko abodua ko gu asore ne kora on ko kasa asem no on fa nkere hwan de be tiri osi dai no ndi ade abeya obekwa asore oba basia no hye trouser nse bi mehwe yese efe ne sei man bi we senior prophet mehwe sana me wora ho we senior prophet ni asore na wote ho no a se kristo ho wo so a wo hwe se na wusu o hwe ma ba wanta de pa nipa de ti asore da ni mu a eni de nipa ye won tiri ho de ti senior prophet ye ni mu a pero for di fo adwa beja me de bia me kase ade ba koye na misuro na meyam hyehim na makoma tu ho ne da nipa ebewuo yeti ase ye wa akonya ye wu akonya bia ni ho bio yeti ase ye wa akonya ye wu a akonya bia ni ho bio timidofo o le ho ama kristo falasi ni sofo no de waje onyame adi kuro ese ye nadwuma o le ho ama kristo eye enhyira no so do ho ama kristo nemum akade aka yesu na ade ho ama no ye de aka atwa sa wo ya ansa na kristo a waje ne so aba mfaso no edo stabia ono pe no no akeka na no ade ba ko ehuma nipa ne se wote asi ade bi wa asase so abefa ne se enye hwe na ampa enye hwe bra wote asi no ese de enye hwe no wo sha ase se wo ye no wa ntwa anhwe wo sha ase se wo ye no ekom anew wo sha ase se wo ye no atade a wo de hye wo de kata ho no anshoto amaw enti wo anhwa be kata saade no mum ye kopim se ada ubewuo na okra na bekwa akoto se de so tu nyamedwemo nso ani nye ho saa no ma we nyina be ye nkurase de ama nipa e wo bre yi mu yesu kristo se e ya asofo eno hunu se ne bre so ama na basa to se munue se mote se da a ena adi na nipa a wonam so no nhunu osimunue no se de kristo te pa no ma nipa nhunu se nipa hunu a de opese onyankopon odidi ni de opese onyankopon osuro no na ho bepopo ano e bia meka se ye tiasi asase ti obakwa asore de mo ne na baba awa maame panyini na natade si ni sirem no de aba asore no waka kakra bi ahye na ham eno mo de da no na woye oba na o ma hye ni nika o mo se ade nti o te ase ni openika pa afa de obi obehunu de ya baba awa ne bia no omose sese de enipa agine efunu enipa wu ani yegu nanim ase na mete se enipa bi mu kasa no ho mewre ho pa enipa na wawu ne ya hye nika no ono adwuma bi wo ma no bi wode konya nkwa a yegu nanim ase de ono obi ani asem yesu kristo se munue se mote se eda
wakata so na wonam so na wonhunu de ewum enti Kristo som medofo nyame som no enuoma bi wo mu asa o se me gye Awurade adi na daakye abagye me nkwa ye wo enuoma bi wo mu nipa hunu ma ne ho popo nipa hunu e ma ne bre ne kra se da bi se sei na Awurade tie de a me bre me ho asena ma ye de Onyankopɔn ope na daakye ohumabo ene Kristo som da ne ahantan abosonson empo se no nye nedie Solomon nsa pacho ye nedie Abraham sira nye nedie aso se mehira wono nsa medum wono odum no wafa eno ye nedie enye nedie tete hodie tete hodie the apostle nim say reverend nim say osofo nim say difo pa nim say ni pass mesi woni we twempena adentia yedi Nyankopɔn asem na butu ho ya mani pa hunu de ewum se kyerɛkyerɛfo wo ka saa a na wore boyen adapa ya say asofo no ba ko na ne fie oye aduane oto ne safre Kristo nti asofo ni bia ko ka ho na no mu ni Yesu di omunum se do mo no o makwa adane aduane no omunum se saa na Yesu o se asofo no nyanya aduane se ipada na ura fie Awurade afede be ko so bia nko so nyanya aduane awie saa no omunum se Kristo Yesu tie to se Yesu sha se a o ka de omotie se da bi mote se nye obi a yam aduane adi na asare wo se gire sise be ma wasi ba ko sori ya sofo no falasi fo asofo no ba ko sori ye no asemo ka kire Yesu ni se kire fo ensem o kekan de ye so ye sa na oboya da pa o pese o kire se ye nye hwe asofo ye tintintintin ndina Kristo bre so no saa nkrofo na na ante omo ase ahunu se dabi de ye koyentie be man na bia na de ye ko ne nye omo se dabi de ye na aye eno na ma asofo no gina bo Kristo Yesu asenuye udi ne ho nkonkon sa kira ahemfo mpanimfo amana dofo ma ye bo Yesu asenuye esema Yesu ka nyina sen kan nkrofo no be hu sampa de Yesu Kristo ka nyina ete saa no omo se dabi o ye saa na obo ya da pa de difo ya de na ka na dwen ne se wotai no de bia meka se kowinsani ewo ni da so won sachire mu sene sofo kowinsani o woni da so won sachire mu esene wo sofo asemi asechire ne sei se obi ye sofo na so tisi boni bi kwan so a enam baabru ne kutari nti o ka bibia che na onfa da adenti anadwe kire nse onu so ni mawurade but ko insane obetimi aka Nyankopɔn asem a kire ne Kristo ho asem pa kire no amba ogya ne nsanom na ade asofo ne ya enye no na ogusu no woye kimaka to se enne sofo ade a onye difo ade a onye oya enye okana ne buofu akware se kyerɛkyerɛfo so ka saa de na oboya da pa so obeka so kyerɛkyerɛfo de okan ye da ase yate ye behwe ne atoto nuoma yi no da bi enye wo no mo adwene wo ne mom se Yesu Kristo manipa hunu se ase omo nyɛ hwe edigai o tia ko ya sema wo kan ya o tie saa aye fense falasini so fa sema wo kan ya na tu so mo yo mo adwene so mo de aduane kokoro su Kristo na akwese se on se Yesu onam na wade ni nyina no na nipa tiri mo dene won so tina akwese se ye de ye mebeye kakra Kristo som ye ntoboase saa na no mo de tie nyam som ye ntoboase enum ne enya aduane mani busu a wo Yesu yato ye nsa afro se bedi bi no enti nkofo no fa adwen bi se de Kristo asen kate no
yɛno aduane nto yɛn sanfa ne yɛmfa aduane mɛkuro su no ɛna Yesu hu wɔn adwene wɔ sɛ saa deɛ mode ba ni deɛ ka nkurɔfo mu adwene nsakyera ɛtena ɛyɛ asɔfoɔ ne adiyifoɔ mese mo baaboro yɛ da hɔ yi kɔnfoɔ kura nim sɛ Nyankopɔn so wɔde maakwa yɛmfa makwa kɔnfoɔ kura nim mu ɛso sɔfoɔ anasɛ diyifoɔ bɛka sɛ bɛbɔ afɔdeɛ ɛbɛhu me ansa na ma akwankyerɛ ansa na ma yɛ biribi ama wo ma kyerɛw sɛ Nyame tumi wɔ hɔ woka sɛ pɛ ɔbɛsɛ sɛ wokwase asɛsi a na wasa ka kyerɛ sɛ wotiri sɛ mampam ɔma sɔfo diyifoɔ wɔbɛma sɛ wɔhono mampam ti ɔnsa na ayɛ no mampam ti wɔn sɛ ɛnya akɔ no wɔbɛfo ho to yɛ ma sɛ na ɔne nipa si di no adentina meka sɛ Odiyifo Agyemang Benjamin hwɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a medɔfo waba asase so wɔde asotie emum sɛ na so nte asɛm wɔde firi ne maame yam ne na yam na baayɛ o ɔnte asɛm o anka yi sɛ Nyankopɔn ma atemu da breduru a wɔn favor saafoɔ no samo deɛ na mo nte asɛm nti sɛ mo antimi a nte deɛ mepɛ ne mo anya ɛnha adwen nanso wo a wote asɛm no sɛde Onyankopɔn bɛbu watɛn no saa ɔbɛbu ne frani sorry ɔbɛbu emum so atɛn false lie enkohunu sa atade we ya egu ha yi we na ɛbɛfɛte me we na ɛbɛyɛ sɛ no deɛ ohunu adeɛ no wɔn na de ne musuo adentie no na aba so ɛno na ɛwɔ soɔ ɛno na ɛwɔ soɔ na ekum nipa o ɛno na ɛwɔ soɔ na no Exodus chapter 23 ɔsi ne nipa dodo akyi ne nkɔyɛ bɔne ɛno na ɛwɔ soɔ ɛno na aba soɔ ndine adeɛ bi obi Odiyifo ɔtɔn adeɛ ɔkan na ne bo afu ɔsɛ ɔyɛ man of God ɔsa yi de Nyankopɔn pɛ ɛno ma ebe kan da bi wɔde yɛ kan no me a wonim sɛ no me ne yɛ ne o mese ɛnɛ deɛ wɔpɔ nti wobɛtumi adidi pɛkyɛ me kura me san ho awu agyaw na wo deɛ ada wo bɛwuo no ɛhɔ na bɛhu sɛ deɛ no me siteɛ ada bɛka wo nsa gu ho diyifoɔ ɛhɔ na bɛhu sɛ difo sɛ mnyɛ hwee ɛmu deɛ ɔte ase no ohunu deɛ Onyankopɔn pɛ deɛ ɔte ase no otimi yɛ deɛ Awurade pɛ deɛ ɔte ase na ɛbra no ɔte ase no ɛkwan no ɔnam so na ɛka ne kɔ ɔsɛ ne wɔ mu no onya obi ma ne ka ho asɛm na wɔamu ne hwee medɔfo ɛnɛ nomere yi ɛgyina Kristo Yesu wɔburu ho so ɛserɛw de ko ano hɔ na ɔkɔɔyɛ obiye de wa medɔfo wawu a sɛ nipa no pɛ sɛ nko bɛwu da o but saa nso na Israel Nyankopɔn so ahyehyɛ no sɛ deɛ tɔ da hia ni bɛyɛ ɔdefoɔ no saa ne tɔ da deɛ ɔte nkɔm ne nso bɛwu owu akyi wɔ nsɛnsɛm owu akyi wɔ asɛmbisa sisa mesrɛw wagye w'ani bi wahyɛ ntade nketenkete ɛyɛ wate tobo ɛyɛ ɛnhwɛ nipa o abranteɛ bi osi soɔ na ɔde ne ho we na da kromfie bɛ sɛ aduasa akyi ɛna ne namfo no mmiɛnsa na ɔno mu ɛwɔ hɔ na ɔmo nom wie no ɔmo baeɛ na ohun wɔn we de car besiwo we de car besiwo de car besiwo ɔmo didi nkɔmɔ a
we to the bottom no man a friend say 600 no ya man 400 no ya man 1,002 o jisika na ohwe ne namfofo ne mu wusu adentia saa da na nkrofo ne beto no na a friend say 5 cedi kwa ne bi na ne bottom but na nkrofo na ebire bi atwa no oye omoye namfofo nkuma no na saa nkrofo no atia momani ada ho abo brama fe obi timi 1,002 de che no ono na eda obi ansa na afedi wakodidie adwuma kro ho a wompe abrante ne je ne ho tena ase bobna se wodi nipa achi ase na brabo ne bia saabre na wo hya ase no se nkwankwa hya ase amfa wiifo no ho ena nko ne saa abrante we kura na koso nante ya ebia nka ba bi o maduri nko mbe kai ne kakra be se obi aru afi ne se ebehu na yeyi we di ahye ne nsam ubedi nipa dodo achi da chi budu sabe hye wonu mo ebre wo me dofo se wudi ni pachi afuma urade agya Kristo eye adeketu abi o beto be kwa akotena asore da mo sa ma wani aye wo se wadwena aye wo se ususu aye wo se wakoma aye wo se oda so wa urade afa Odiyifo Agyemang Righteous City Righteous TV so no mremi no wo hie ka kire wonua se onyankopon no mahumobro so obie kwan a oma TV so nko aba a kire nipa no onyankopon ntem ayonkofa onyankopon soma ne difo bi di na ba o man Ghana mu o ka atemu sem Kristo ahini ho asempa wia awode ne nsenkyerene ende ye bonus awode ne nsenkyerene ye bonus uduru Anita hotel e kwa na Anita hotel ho no aha e chen kurom no ndi Anita hotel no kura si e chen kurom Anita hotel no kura si e chen kurom e wo enkana kwa no ho na ukuada kosiada ubetini ni machia hwan na peso sum Kristo no kurem no se hu ni tumi ya ho odene sampa trosem eye no kure ono Odiyifo Agyemang hia enkomo amene odi asema amene oka nyina menkasayo se numre senka me fie na oba ya yemfa senke memo akwa abansu memo akwa aba ye yo de yentie hyase e bona yentie hyase e bona yentie hyase e bona yentie 27th 27th July. Yes. 27th July. Yes. Said your small man and quan. Yes. 27th July. Yes. For Kodumi and Sasiamoha. Mese for Kodumi and Sasiamoha. Amen. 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 Odiyifo Agyemang Yesu no. Nipa ba me Yesu ne nkyɛn. Kristo no onam me so nipa ba ne nkyɛn. Omunim sɛ me ye no kwafo. Ndi we de epacho hwɛ sɛ de mema. Ohunu sɛ asɔre dem wona nipa na ebɔgye so saa no. Enya asɔre dan a yɛde nsɛnkyerɛne na atete nipa wo. Enya asɔre dan a yɛde nkɔmhyɛ na atete nipa sɛ
enu ntiri mo boje so Nyankopon asɛm nipa nti bi da ɛna Kristo de soma ame de nipa yɛ na wiebere no bɛsɛ wo ɛne wɔn ne twa so dwane gye baabi a wowa ɛbɔ ese hwehwehwehwe no pepa cho ɛwɔ wɔ hɔ Onyankopɔn honhom nokre honhom Nyankopɔn tumi yɛ nokre tumi ɛyɛ ade a emu ni hwehwɛ bia de dene ma nipa sima no na me so na ayɛ mre no mema de wo mani ehunu ɛma akra de me se yɛmfo mo nto nkyɛn oba Odiyifo Agyemang a ɛmɛma na ɛpredi tumi ho adanse ɛnyɛ ma ɛma akra de obɛka so mo yɛ nkonkonsafo ɛmɛma katachie ɛmɛma katachie enti 27 kwasi ada bai baabi a wo bia kodu miensa ɛna no no nim sɛ Israel enso na mse na ɛma pon no na Israel matwi gye ne mako ɛne nkyene wawe wɔ mu di enso na ɛma pon mi Odiyifo Elisa yɛsi nsuo ne ma pon na mi Odiyifo Elisa sɛ mon san kɔfa ayo wafoforo mre me na mon fa nkyene nka ho ade o mu di bi yɛ aduane di da bi ayo sisifie ɔsɛ mon kɔfa foforo mre me ayo wa na bi o bɛtɛ mon fa foforo mra wadi kwadu no de wadi bi